Legend Daddy Lumba, latest Daddy Lumba a ɔwɔ in town, wadi ne birthday gangantoa na birthday no ɛte apɔ because birthday no nhu obi a sɛbe ne nan ase apaapae wɔ hɔ dabi. Wohwɛ Nana Tornado ne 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 costume a ɔde pue wɔ ɛyi birthday no ase no wotumi sɛ birthday no ɛyɛ Premafoɔ birthday sɛ wamehia mu nyinaa ɛwɔ hɔ. Ghanafoɔ asɔfoɔ Akuku dam ne adwomtofoɔ deɛ hey wɔn aye bɔ dɔmpem sei ɛwɔ Daddy Lumba ɛyɛ birthday no ase. Woahu sɛ nansa yi Daddy Lumba ne yafunu bɛyɛɛ drɛdrɛ kakra, seesei a koraa ne yafunu no ayɛ drɛdrɛ ayɛ sɛ ɔnyɛ nipa kɛse nanso ne yafunu ayɛ drɛdrɛdrɛ bi saa ahaa. Ɛnyɛ asikafoɔ afunu no bi, wotumi sɛ yareɛ wɔ mu a nkurɔfoɔ keka sɛ ne yere na ɛde poison ma no nkakrankakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛku no afi ateasefoɔ asase so. Na kyerɛ sɛ sisi a Ghana ha deɛ ayɛ sɛ wowu bɛrima woyɛ mistake na wu anaasɛ woyɛ mistake na woyare kakra na kyerɛ sɛ wo yere na ɛku. Ghanafoɔ sɛbe momma yɛnya saa nneɛma no a yɛyɛ no kakra no a ɛmmoa yɛn. Daddy Lumba ɔno ankasa de n'anum nkyerɛmu abɛto dwa wɔ deɛ ɛyɛ ne birthday no ase sɛ ne yere na ɛku no anaasɛ ɛnyɛ ne yere. Wo deɛ ma yɛntie mmra. Nyame twem na ɛberɛ a yɛyɛɛ me operation. Ɛberɛ a yɛyɛɛ me spine operation, nnipa pii nnim. Deɛ wɔn nim ara ne sɛ yɛse wɔ me me yere a me maware no no, Akosua Sɛwa na ama me aduro ma me wu. Daabi! Akosua Sɛwa ɔnyɛ saa adeɛ no. Ɛyɛ me spine, me mu na yɛyɛɛ no operation. Maame Kyɛmpɔn na ɛde me kɔɔ hospital hɔ ma yɛyɛɛ me operation. Saa tam yɛwieɛ no, Nana Twum bɛgyina n'ananmu tua ɛho ka nyinaa. Enti nnɛ sɛ manne wo ase a, Nana Twum, wo ne w'abusuafoɔ, yɛbɛka sɛ Nyame nhyira mo, memfa mo ase da nni da. Daddy Lumba sɛ ɛnyɛ ne yere na ɛyɛ na mmom yareɛ paa na ɛhyehyɛ ne ntoma mu a ɛdi ne nya. Seesei Nyankopɔn abɔ ne ho ban asa no yareɛ. Yɛma wo happy birthday attention Accra.